Medafo mamema wo akwa basronko enfa wombra emergency Ghana TV eso enenso eye dasronko a twedi amponkwa me ode yenkwa asanso ache yembiem na enenu me bisa se den ne beba na abusua a odo enkabom ahyemu ma abusua akroye ahyemu ma omontem tumitete within a short period of time. Medafo sasem we bibi hyase ye se ansa na ne frani beka se obeto bo abowo no na ne nan asi ebiso entimi ye hwe pa se bibi hye anda asem bi ehinta ai wo se yehu ni enti potin a ebusuye matete no bibi hyase entimi pese obeka me ho ni yakọ ye hwehwemu ye bekwa kodo asem yi mu nsuko ni yehu ni ye hyase a ama ntitimu abasa ebusuye mu ka me ho ni yenko hye video no embra akwa aba yeah. Udi de say ura. Pacho midin de yaboaben. Ufri hene ba yaw. Pacho mi free asante be kwai asanso. Pacho an. Abaya ye fro say. Pacho ye frame akoso ya chirewa. Akoso ye free hene ba. Free adakoja ache. Adakojache. Pachai. Yaw, ona aye be ma de na de ma ba ha. Ewie de jaboko enso nyaboko sa. Pacho ni nyina ne se start chire wasem ni muntu nsimfimfini shaase. Pacho yo. Pacho me de yaboaben. Pacho ni nyina ne se ye ne papa na ewo honom. Ye ne papa na ewo honom na me obekwai na bekwai ne ho ne ha me besra me fada na me saako me ha me besra no na me saako ebu ha ekulase ne yeko ne yesaba ne kulase otepa ne kokofu ho ne wo nti ye bako ebu ha yekosra no ho nom ekosusoso no mu adwuma ne asaba akomedura na maba edu school time na me ba fi aba school e wo bekwai nti me wo bekwai school ana me wo bekwai nti me bako ebu ha ekwa ekulase ebu onso a no otikulum na yakọ no ho otikulum nti edidididi mo an kakran sa na ne yeli bewui o papa yere me papa yere a woni nti ebewui eme no na me school nti sata ne ma wie school ma me betena ne nche me ne betena ya be getting to be 5 months 6 months me na netia nti we school no bisan say me we school na say no e be ne den sabre na fi na we JSS me pa chwan de bi na fi na me we SS me pa chwan okay o say na say e be ne de say so no o say me yire awu nti say no ukro ya na wo me nchen kakla nti wo de ende yen hwe enema mu kakla nti ne tretena che kakra nti dru ba bi na say ko na nim kakra no onka adwuma no ho enkyere nam se ne te saade ne midimiti edom naija makope bibi ayen kakla nti me bako sa adwuma sam oka ho hwe a onka nkyero oka ehu asema onka ho hwe nkyero ne che se ho na me won me hu bibia ho no me se bia me te ho no ma meye be ni nyina me bako obekumase a na osan akobekwai beboana menene betena beboana besuso no ade a na meko atam so na menu aba ko e tere no so ho ntino e bako e wade em kakra sa ntenu mo ho no adwuma sem no ente ho hwe e ma ni nua ba ko ye wo fa ase ba ko e ba ho no satam ho no na ni nyina na yiri na wu na oba na mse sister say me we school na me kan adwuma sama papa mfi me ma me dia to na nu se na te sa dia o ma me nkwa ekulase na ne kokoko no me nkwa hwa so bi na sister say yaw jai ekulase de ya ma anko na de nya abutre bebe bibia ma waye wa hase na me se mate ni nyina o kan papa mfi on kan hwe nchiro enso sto na me koba nti mo kakra no be yare ni nyina no me ba bete so yar me ba na mbe hwe na me ko mi di pa so kakla nkele wo ma
na me sende ni bibi kakala saa na me bako timo ono no na se me hu hwe ntina se mo ono no me konya adwuma bi wo baabi na se network no ne ade eni honom ntina me ntine nka ana yare ni muso na oyare no de bia oni edi enkomo efa na japade ene ne nema ho se ne dan ne de yemiensa nso yemiensa enti oni ho a mi sister panyine ne de baako de oka ho ne de baako ana me so de odamu no oni ho a no so ye media papa ne nkomo a no ne mu die no oni edi ano no ana afi nso ni koko na ewo ekurase no eye abusua asase so no ye nanso ne chefa wo mo na ye nti ne chefa wo nti ne chefa no so eno so eye ye dia ti ye nua ba na oka ye ho oyare ma o ye se de tie ne se sika no oni honom ne se ebeka yen sa ye make sure se yen so de bi bebo ye nua no kopem se ne ho so betimi ato no nti ne nkoma ade bia woni edia timi ko di ba bia adwuma se ma me ko di ho a network no ne nsensem no mentima antene nka network no ne ade mentima antene nka timi ba fie no na che January no ho na me ba fie no na mbete se me fa da ewu beti se wewu no ma mpupu mitemu ho na ana me bai na mbechi abusuafo wo akwantuo mu a wudi pa no baabi a network nie no ufri eho ba baabi a network wo no e na aba beti se ye so papa ewu me pa chon an e na aba ni fie me ba fie okay te me ba fie me bechi abusuan ama mo de bo me se ejada ye no wan sorry nti di uhu ni na me se mate na mbisa abusuan no se na eye no ho hihye no ene na awotweda no mka se na awotweda ne ye na awotweda ne ye second February nti 2nd February no bidi 1 week ne koma omo de eye ni hye 10th May nti eye no ye nyina ya ahoboa maame no yeso ane frɛ ne didi nkomo a se no e de na ye ese ma de se papa ni ho de ma ya na eye bibia adaka no ne ade ma na eye na mo so efie so abrochire wo fie papa nti obi wo fie a omo a na eye bibia nti no oni edi hu nkomo na no de betu ye nim se ne wo faase fo no mo abrochire se adaka no ne bibia de omo afa ne che se ene ye na na ye se ebe ne de se honde yaso adwe ho ne nti se no aka kwan a ye be fa so a ye be ye yie no sikasema ye de be ye yie no ene te saade o mo se de 400 million e be ye yie no nti saade a o mo be bisa abusuafo no kakra o mo benya amaye na se be pebi na ye de asoso a enso apebi na ye de asoso na yayi nti no me call back to us 2 times nti akire na se abusuafo na ankasa no faasefo na ankasa afa bibia nti edruma e be ye yie no wie na ka bia ama esanya mfaso okra o 200 cedis e ka bia ama nti eguso ye bubu kana ye dididi nkomo na owura bi epi onom se papa no be ye nsamanse krata edman ai chese papa na ye well ediaman nti no ye mpe edane mbla ejoso na ye mbeje copy no ne family high court na ye mbekenkan mompeda emra ejeso na momra meje krata ne copy family high court mekan na mo mekenkan mai na see you na se ewura ne ye hwan oso ye lawyer ose oye lawyer nti papa ne be ye krata no edeman nti na aduru se ye be kwa akwaje krata no abusuafo no bia se wonko abusuafo no mo ka ho ama ya kwa akwaje copy no e abesina court no obia se wonko e flesh wa na ose obia se wonko me fle empenifo kakra no so mu na omo se omo nko nti maame bisa opanyini ba ko se na se obia se wonko e die na asi nti obia se wonko yi ana omo se klata no enye nokre enti no obia ni akire nkonkodi akire obia wu a na japade a wode ma ne ba no omo so ntimi nkodi adanse emfa ma obi ese ono so ne namba emfa abla nipa no so papa ewo honom nti omo so ntimi nkonkodi adanse na che se obia se wonko nti maame besinu koti kromo kodi 1 week maame so anu bisa me se na mekoda be na me se me ya de wo ejoso besin asem wi a meko na che se onu hu se bia enu anti na maba na che se esa de se
oka ho na one ne mamienu eka ho na yebesene ba court ho no enti yetena ka mu no na me fi se yekọ edwoso ho no mmom aba akwa akọje klata no e de aba court ho no enti yetena ka na ka no de dan ye ne hwe kumase kwan so na mbisa me so ane se na me fa cho yankwa akọje klata no ama mbesena anko se nipa ne ka se medi nkan je klata no mesene ansa ne akwa akọkenkan na osi duom yenko na o se yentena ka mu mala kwan se lawyer ne se yentena ka mu embla na menti ase na still na akọ na ekoni na menti ase because yenko odwoso no yesi den na yenko odwoso no no enkoje klata no emesene nko ye ne yesi ekokuma se ni straight ana mi de mi yedi ma ye tena ka no ne yekoe na chese duru ono no na chese lawyer no wo honom se yenye bi da no ntino wan hwa ye beble into o de klata no mum edi nkan ya hia yo court wo no mpleko lawyer ne free adwoso ho abese ko kumase high court ho pa chawan nti ekoduru ono no wo honom ano si yenye bi da no wan hwa ye bebre enu ntina wo kan ho ebi ebaaye no see you na omudi ewura edan bi mu te omudi ewura edan bi mu na che se lawyer ba ko no so ho no so e wo copy bi ono so wa ibi na oyi kire omo se obo date say on the 21st November papa yi be ye klata bi de beto ha sei enu ntino set saade a yene she date a e benya ho no mo fa mekenkan emayen nti eno kura date ni me ana me share say na saade a me menya ho 22nd nti 22nd no meba na ye nyina ya ba bekenkan ana o see you ana o muma ye copy na be ko nti 20 date ne son ema ye bai ti date ne son ye bai na o mo kenkan do mo kenkan ye no ye nyintum ese papa na ankasa no na ye won efi se sai ni pa na kura na wo se ono na enhwe so nche ejapade no no mom na ye sade ejapade na saama no ana empo sa abrante na wo sade ne wo fa se na wo sade ejapade na ma no oye ntumu wo fi ho mesrao de wunim de menka sefi ho no wote ho de wunim de menka enti sa wo fa se kro no otifie ho ema papa no eni ni nyaasem enti opamo no batu na frifie ho no na fesi den na enipa ne no nyaasem wasa ye klata de ama no se onhwe no onchema omo no no kro na so ne asade ajapade na ama no enti ase enti esusu se bibi wom enu ntina epamcho ye de ba ha se yesrem mo hwe na mo boye na mo nkebi mai akwasi akyerewa eja krata na amukọ court wo ye kenkan kyerɛ mu ye kan mu asɛm kyerɛ mu sesai ye ka kyerɛ ye sɛ papa na ye nsamanse enti ne wafase atakwadwo ne de ye chamber hall ya atakwadwo dia ana menua na wo yale na ta enso de wo mu dampon baako ana de aka no ye ne nua ba dia na ngoe ya de ya mayebi bra papa ne te ase no na mo ne mo papa kinsiri kwadwo siawo na mo ne ntem te sei me papa na me ne free pa me papa me free me nkwala mu me maame me ne me maame da sesei me ne me maame da me maame awi ni osusa ni eye mienu me ne me nua ba ma kwamna apia ya papa na ya maame wu ya papa na te ya nti ya ne ya nana na na te ya papa maame ene ya papa ene ya se wanom na na te eti kwa ba se me nua ba ma kwamna apia ewie je ya chese no na ya jiniska e wo school ana ya ba me nua ne be ka kire me nana se nana ya wie school ne ya se ya jiska ana me nana ne ka kire ya se yan wo ya wotai ba se de akura na obekọ ne fie ebenye ne si fie onka ne si fie enti yan kwa adakwaja ache ewane ye nana efiri ya maami firi adakwaja ache obo ye nana din ya kire ye nana ye fra no amode ye kwaja ache ne abusabusa ebehu ye nana no ampampa menimi nua no ye si so ye kwaja ache ye kwabusa ya kwahu ye fie ye kwa ye na ye kwa ye kura ye nana no won hye de enimu ye no wo hu ye
to ba ye kwan obi sa ye say enkola mama ne ene ye say ye pa cha nana ye pe nana mode no say mo nana wo kokuma si o oni wona mo ba ye dan enti ye gina ho an ye say ne ye besan akọ ye besan abanyame adom akina ti wo gina ho an o si akwaso ya ne kwabna mo nana amode ene me ankasa ti na me nana no kura no wo su sa adai ana ye say kwabna be wi school ye nana say ye nkope ye nana akira kwan ne enkonko pesika ne emfa metua meka timina na ma ye bi sese ye nya bibia ye mla sese ye ma me no ye nya bibia ye mla timinua ne di wi school e ma me nso me de na me wom a me papa ni ne wafa ase no wo kwa abrochire na me ko JSS e na wo mama mi jai school se me nyeji akola no kola 3 months ye de akola ne ma me bi jai school se bosom ye betu ya meka ya dem betu adwumam ye bebla me machine ne nyina ya mame timi no mo anete ya eti me ko me mame wo me mame e friend address e wa o sotium me ko no ho timi wo wa na course ba se be papa yire wawu enti memla ti wo wa obi afra mi osesa ye won na chem wo wa enka wo beba na me ma me ka kire me say na mo ma manfo nya pressure no na me nua be ma kwam apia wa yale da wona me papa sa ne kapre kura bi nkwade yale da wo me ma me mu ko dwa toa ko todwagu fam me papa enti na me nua ne di wuye enti wo wuye no ya de nsa kwakwase me papa me ne me ma me mo ene ko ye me papa sa womma ti yesie me nua no me papa wansi eho timi de me ne wo mo anatia afa de ene me papa sesei achina me papa sesei ni nua bai satam na mete me papa wo mo abusua fiem me papa edan a abusua no yade ma no no enu mu na mete da bia ne nua bai ne mentokwa da bia wo ne mentokwa da bia anadwo awio anwumlem the bible brome de se menya baifo amenye na memfa no me no nyina bia no wa me fie no ada ba me na dia mekasa sa adai susu apa sa wona wo chembe ewo me a eka wo be yesa enye wona wo me nti tituro bo ha na me papa aba be kan bis adai me be die ba nkoa no de ayewo akura mi ni ma de kura wo de ayewo a wo mpa me ba ani mo ahwa adai na wo de wo ma de wo ka wo mu hye wo yemu na me de me ba de wo mpa na asem ewo mu sa wotai sa ti papa no ekofa maame foforo ni timi mo ni din kofa oba foforo nti maame no ene ba ya ene wo beti ensem a ekoso maame ne ka kire me papa se edan na wo di ama han wo fie wo no nipa ne tam so a tu nipa no na wo ba no wo metena wo nkyɛn na wo ba sei papa na fie ho no na wo ba no wo metena wo nkyɛn na eda wo no aduane a wo bedi dibi na papa ne gyetumu eti sister ne tam so ye no papa ne tu no anfa ma han bi ti na papa ne kwakwa yem na odi ki ne ma me se na sa tam no na me ba me fira busua fie mu ho e ba me papa fie ba no aduane e wo ho me papa didi wi a ansa na mabesene akwa busua fie ho eti ma me ne ba wo kan asa no tam ne so ya sister ne tu ye e che kakra ansa na papa nde safo e hye me nsam se na sa tam na me ne ba ma bi na ne wo ho ye mra metena ho ne ya no aduane a obedi bi timene me papa ye tete hwa ho ma me ne ba ho na ntokwa ma me ne ba ho da bia wo ne me ntokwa o papa nua na sa afiri abusua fie wa sa to a wo papa fie ho ai ne me ko antokwa na ma wo 2 weeks me papa ani ni nua ba no ho na me papa ni nua ba na koye sei ho na me papa atwe no eti me papa ka kire me se ebebo no nsia na me ne me ma ye meda ya obelo okepon no onya menya no watch mine na me see you ti ebebo no nsia no na me ne me ma ye di america se ya me papa loki ya toilet gate wonde ne wa faase atakwadwe na ye ba ko omo loki no me papa ka kire me se me ne me ma ye besi toilet no enti ye nko public toilet ni ye nko tuaska na ye nko toilet am say ada wo ye die da etutu ampa se wo ba pa betu me ne me ma me da
mini me maame da me maame sane sama agina ho kra mini mo no ye mienu me nua ba ma wu aka me nkwa dada wo sanka de na wo ye me e wo sanka wo fa me e de me hya wo yem ma wo mamu nwotwe dada adai owa me kasa na be papa so wa ba fom me kasa na sam papa wa ba fom da bia owa na ni nua ba na ba ho woni be hye den hu na be papa adwene bom me papa tu firi me fie tu me ma won trafia tu firi me fie me ntimi ni akrofo ntram se dada me ne watena mena tentene me fa wa de da adai na wota wugu mani mu ase me papa timi yi me niam atogu sa me nkọ e wo ti krum ho ai ne fie ho me pa chai ya wo se de na ade aye ne nti menya ne hwe okay enti me nhwa de bi ansa na wo papa be wuo no o yare da ho ana me papa ene sai me papa yare da ho tama wo mo pa me firifie wo no na me ba panyin me man panyin fo mo ye fo wo mo papa ma me wi eti sada de no mu di na watweda na ya Thursday wo mu di na watweda ana se me pia bonte me ba panyin wa wo e ba ba ma se me di akura ne begina school junction na me pekai me din be flu school kaya meko na bia ma me na lock gate mi nya kwan enwura efie kopim se ebebo no nsia sabra na papa ne yare no sabra na wo ti fie hobi na me wo fie ho enti wo papa be firi mu no na wo ne ntem te sei na me anu ka hope me nka ma ka hope o be firi mu na wo ne ntem papa be firi mu no opa me firi fie ho no tamwa wo gira me so se me ntum firi fie ho no na nya ne ba ne me anam sia sa sanja wo ba ne me ntina wudi mani sa no tina woni woni aba eno wo faase ya bumi wo fie ho atakwadwo no wo burumi wo fie ho sa dada anya oba ne mintia na se ya oba ne mi a enka wonya me sa enti su atwa ya wo ahia nyina ya mpem papa mam na me nkomi papa na afa dia me bla wa ablabo mu me bla da na papa wo de ma ba wiase na wo ya sa dada no ne wo faase na ne din wo renum blight me di America ko flare blight eba fie ho na be papa lock gate ana blight say ofa ada na wo yesa o be free na wo ne ntam te say na so me to fie ho etiminim dia na ekọ na wo ne ya aka pa chai na ne nkasa pa chai o kan da kire wo say o ye krata ya eye ne were a wo ye o kan bibisa me papa no aye wa nkasa wa ya no waka kire ya se woni ho a chembe ho no yeminu aba maidia dia meme demo no yeminu ata no edia ena dia ne wo fa ase ne demo no aya meme dia enti se woni ho a ya yam yansa edan no wa chawie okay enti wonyi ni ye nso se ebia na mo papa na sumdwe enti no hu sa na okoye krata ato so se eni wo yi ne mani nyina akora si nchen de pa cha me papa ye mene ye free papa mene ne ton sa didi nyina me papa mene na tra se ya twa picture me papa payasam me papa wa payasam pa o be wu no na onye fan yo enti wonya sure se eno so no ogina ye se ne ono ane makora ne nya fan dia onfa ne japade ma ne nuane ne ma ne ya ne ya fan ya ne ya fan na me dia no wo mo ya me mo pa me free ono ana ma papa ne yale ache no 2 times yale ache na najo 12 to 1 na ma wo me ba 2 weeks me nam mata me bai adanwula akata neti na me nam ya new site ba running site e wana ne fie no wo na me nam enkna me pa me se ya me pekai abefa me papa de na tum me de me papa free me nya kai me de papa tum ye kodru adwoso government hospital na ekobo 1 o'clock okay eye me ba say ya make us say almost the copy of sakrata no ebi aba manim ha na copy na eda manim ha no krata ye commissioner for oaths for no bi ena boy ene mompe sa education we na menye se be matiase ana oba atiase
no obeye ne were ya fa he ene oye ne were na eye de siri sane ya oba ade ka no enu bi ena eboso ya sa commissioner for osua wono ne prepare sa kratai edwoso ehona commissioner for oats no owo the 21st day of November 2024 ena sa krataa we onmo prepare o papa would abey afibi mu no wuye January 2024 2025 enti oye were no November mu dia na chese November December January enu wuye eh na chese ne oye were ne kura ba ye bosome ba ko ne na watwemienu bi pe no odi wuye o oi we die were ni mu no enipa mienu eneye adansefo ewo were ni mu nipa baako eye oseyaw baafo no oye hwan maame no ne papa maame ben osewa no ne papa abusuafo o papa nua ba no ne papa side emu bi ni oseyaw baafo ena Brighto usu onu nso woti krom onu nso ye hwan onu nso ye me papa me wafa ase abusuanom asem we ba ye ose eye wonum wanim en wokoye sa akrata we motumi ni ose ya abaafo eni Brighto usu na bonkomo abusa wonse mpanyimfo krata no epie ya mesewa na de ba ye se ye were ya ye papa ye no mo na mo ya dansefo wom na musimu sei anade na munim fa ho ma ye sa ade no me pa cha was ta ya ne de ye hu no Bright ene ye hu no Bright se wonim ho hwe Bright wuti krom me pa cha so wonim ho hwe wonim krata we ho wonya dance ni so wonya dance wonim ho hwe enyu ono na tre ni di signature Bright no twere gu ha se onim ho hwe na man kan kire nse ne krata ni di wo so a kire se wasan bi wo hodom a mo se wade aba se mo papa na aye ne japade a che ne wo man kan kire no e pa cha ya ka kire no eno o se de ai o se wonim ho hwe wonim ho hwe onim da wa mo kwaye sa okay ene mo ma ye nkwa were na ankasa mu na yenhwe were ni mu ensem oba de a che ame agra we de mesre wani die na in the sociology course o de ensem we akotwi no court krata terms wo mu oh we ya siri commissioner for oats o meni fufuo we de mu ofo akura mesrew wo de tie kakra na mesrew the last will and testament of Kingsley Kwadusian we won't be fangotwi we sir on say we mu efo metimi wetimi ene emiti a wona wati o wo de oti amati really ye twatwo wase we a twatwo anansa manse a twatwo a wo ye sociology for wo ka say da bi say me say wona mahu say wona miti a wona wati ni de emi nsuro wadi atum okay this is the last will and testament of Kingsley Kwadusian house number wo ho ofri bawro e wa Ashanti region. I am of sound disposing mind and not under restraint and not in any respect incompetent to make this right. Wase obi ana adwen mu da ho kama woni how bia sociology bro for eno ano no bo na adwen mu mitin Krobea na atin okay I am ejitum said ya wo kwani nsu de manya gidie ebeduru ho de afo no ntida number 1 I hereby revoke all former wills and testamentary dispositions made by me and declare this to be my last will in the 21st day of November 2024.
o kire se o sisu bio se krata we ya wo tworo no eye ne samanse a wo ye atwato e bi firi ba bia bakora no a ana wa ye bi dada we ni twa ni nyina mu ewo date ya o kan de mi refi. Okay. November 21st 2024. Number 3. Number 2. I hereby appoint Atakwajo aka Douglas Owusu and Andrews Boache to be the scooters of this my last weary. Also oyi enipa mienu bi na wo de nensa asi wo mo so se wo mo na nhwe wo a wo nensa manse a etwa to a wo kan wo mo na nhwe so. We also so am from di bo say come de me. Oh, come de me. Oh, we dey kuse. Awura Atakwajo no oye hwan. Papa ne wo fa se. Ma ni nua ba no ne ba be ma. Your friend is say. E friend Afiakon. Afiakon. Enti Afiakon ba ene Atakwajo. Ena Andrews Boache nso ye hwan. Afiakon ne ba. Hey. Di Afiakon ne ma mienu. Ena ode wo ma ye scooters. Se wo mo hwe ne were ne so. Enhwe hunu se japade a wo no ye be che ne kama. Mosowa ne ma mienu. Okay, afa mu miensa nwuram obo ye to aso. I direct my executors to pay all my just debts, funeral and testamentary expenses from my estates. Ahane mu be ye dia. Ahane de wase ayi abamu. Ayi bi abamu ho. Okay, it means say enipa mienu eye na executors no eya Atakwajo eni Andrews Boache. Enti wo kire wo no mo kwan say ne ka wode na yie ene ekabi e wo ho bia no yemfa ne asset eye dan ehu sika ne ntua saka. Okay, din bi anya mamu. Koko din mamu. Na nso aka koko bi. I bequeath absolutely rooms in my 3-bedroom house. Number the guitar address is situated and being at Barro new site in the Joshua municipality in the Ashanti region of Ghana as follows. Watch any dying on. Okay. One chamber and hall in the above house to my nephew Atakwajo aka Douglas Owusu of Douglas Owusu and office. Nti omfa chamber and hall pieni asano. 2. One room on the left from the veranda, from the left of the one room on the left from the veranda to my daughter at Abesu of Kofodia in the eastern region of Ghana. Piemu ayimu ha veranda ni mu a ne bonkum so dan ba ko ho a ode ma ne baba ko a yefre no ata enso so. The remaining uncompleted room is about bi wo ho a wonya nwie to my sister Beatrice Donko of Tikrom. Enso so ode ama onua eba Beatrice Donko a won de Tikrom ho ano won de wo nwie. I bequeath absolutely to my nephew Atakwajo aka Douglas Owusu my single guy. Hey, na owo etu wase etu no so odi ama ne wo faase eye broni tu odi ama ne wo faase we dey ye dobro senge ba say wo dobro ba ene ne bon tuta we dey ye ba ko. I give all my native sandals, clothes and all my personal effects to my nephew Atakwajo aka Douglas Owusu and Andrews Boache. Atakwajo a ye friend Douglas Owusu ono na papa ne se ne honam niema nyina ani Andrews Boache ne mpaboa ne supporter ne na hene ma ne bibia ye disiesie ye ho de ne nyina ye ne wofaase emienu adia. Number 7 di twato no enioma a wantumi amodin wo esoro ha nyina se tumi nante ana se entumi nante odni nyina ma ne wo faase Atakwajo Douglas Owusu no ene Andrews Boache. Na che se wo hwe sakrata wi ya se wa ya ye kana semui ye Beatrice Donko kire se ye nko kenkan wo koto na ye opanyini Kinsiri Kwadwo sian na ye no krata no ye krata memfa ne se papa ne ye ma
onu nuaba ne ne ma nyesa de te na se mo papa ache ni nuaba ne wo fa ase no made a ade nti na ha mo die nti na ha mo enso yenye dai yenso yenye dai sa ni ne wo fa asi ne papa nso wo ho ono ne papa wu a obian ni ho no ma obepese okwa akopɛ ni papa bibi se papa no ne papa no wu a obian ni ho no ma obekɔ se okopɛ ni papa ni bibi nti papa odi aba ye ni hwe wanye bibia fan support nti we ne wo ho na yenso ye betenam ne yenso ye de apa bibia ye no na so sa aka se unu aba ne wo fa ase ne fa ye ne ye koya na se ye bai krata we mujitum se mo papa na ye pa cho ye nyintum munyintum pa cho de bi nyintum dia na maka kire mo so ano te wo sa krata we ho bekin kan de koye no on flow bia da obi anso mfre ne da mon kan kire ne se krata na wo no de ba ye ma mo de ko to no enye krata pa sa na mo mu hu no mo mu tri mon ka sa nkire be ye ne nyintum se eye krata pa okay atiefo asemba badabi hey we wona oba de wa ya de hwe wa ya de obi na ka se nka menka no one by one se be ya obete na de wa hu kura ma kom na de me wonu ze me ka brofo me kire brofo ase ya na kom de oh chini ya minu yen o pese kom de me nti kuse no waye kuse enti krata no nie enzamha okay eri asem no ba de opeso busa mai wo bibia opeso busa ewra o papa na ne madodo ye sei na ye fo na mo ye fo one madodo sei e na wo ye e ma tele no wo fo na ye me ma sei na ma sei kan wo nyina abu ematu ena sisi ya ba ko afiri mu wala menene afiri ma me ba ko ndi se mu amaka ne de obi an ko ne ma me ena ba ko de ata bi de won de ni tra yeye ni din abawe mu edi enti na papa yi wo ma me ensa wa asasi so na mususu se wo de ba ko pedin na eba mu won de o ma ni bi na mo amaka de wa ama mo ye de yesusu se bia oyale ne ntia ono wontia po hu dimuzu se ne yade ni ntina ahumoblo kan no ena de wo twero sa akrata wi no ede ma no ma ni din ne papa na nkasa no ena ye se papa na nkasa na ye ya ye nyina obi ade wumbi ade bia ne nsema wo kan ofia na ho mo nkasa ye mu no na mo keka se na ota aka se pieni asa na odamu no eye be ma idia we ye udia we dia sa nkeka no na okama enipa biti anase mo ma no nko ana na oka kire ho ye nko ana ya no oka kire ye se ya ne te wa no oka kire ye sa nti we se wo didi nkomo no we ni nkomo ama obi ante wa bra na mwo ho se ebia papa asomasi na eja akosi asomasi de ebire bi ni oni edi sa nkomo yi na wo ho bibia sa ensi mo nko ana munim ne wo fa ase no mo ne ni nua ma no mo aka no de wa anka bibia sa anso ama mo anteta a bobiti de yi adanse ni nua ma no so wo mo yese aka maame no nko a maame no nko na aka no na aka wa na me papa ezem papa primite aka wo no nko a na we ni wo faase ye foforo wo ba bibiu e wo faase no bebre wo mo wa bruchire ni se ne wo faase we mu na ne ben no pa so ye no de wo mu ni ha sabra usu otu wo no na ne sam na otu wo no na ne wo faase ne da so tifie ho ana sabra no so na watu ne no ne wo faase ne watu ni dada kura enti mo papa ebe we na mo fa mo papa wo faase no a ze wode na ya se wonyina ho nche na japade a ono kro no na japade no ni din wo mu se won sa amfa no mo papa ebe free mu no na onte mo fa nchen bio onte mo papa nchen bio e pa cha o dia mete ya ne se papa na hwe ase ama nenem onte ni nchen bio a ne da bi nye nchire mu se na tu won ntimi nchire nti wonnim se wosan betena
mo papa nkyɛn ana sɛ wa metena papa nkyɛn papa ne pamo no ma ni free ho no osan ba fie ho bio ana wa makosi se papa ni da bi tam me free one de me wa one de na boy na no onti fie ho bio wo free wo di be se ansa na wo te se papa ne pra ana wa yare ye no emfa say you free ti krom e betra jaache 2 years ni eze mu free ho e be se afe ene kakra ansa na papa no e to fom pa chan wo to fom no mo kɔ hɔ ekɔsra ne da bi say ya pam ya free on ti me kura no minim ya pam me say me free fie ho enti minim abra wo free mu no a wo kɔ ye no wo ma anka sɛ kɔ mensi ha efiri sɛ wo yare da hɔ mo ama mehwɛ no nyi wawu ana mo ba e pa che o me wo mo de nsane bai de bebusa no wayi ano wo kɔ ye no aha wo mo ka bibisa a kyerɛ wo sɛ wo yare ye mo ama enti nyi wa free mu na mo ba enti mo nkɔ da bi obi anka sa nkyerɛ mo pa che da bi eyie no mu nyina na mo ba mu ye ana abusua no nko ana ye pa che ye nyina na ye edie na mo ye wa yie na se ya na kyerɛ sɛ mo papa na afiri mu ya tena ase ye no ana tamwa menimi nua ye kɔ ye no a wo mo so mo ye ntoto ye na ye frɛ ye ma ye kɔ me na wɔtwe da ne de no mo ayo mo toto ye wie nam issue na na wo ho nti no mo ayo mo toto ye wie eti wo mo de beto me ma me anim sɛ me wo mo de nsan ba me ma nso nam so papa no bibi sei ana na wo ho enti na enko wachi nga na usan echi be ma bo aye edie na mo ye wa yie ni mu e kire sɛ mo ka ayie no ho mo nyina na mo ka bo mo ye pa cho de tie ne sɛ emira o mo ka sɛ aburochirefo afa bibia no ne yenso ye ne sɛ ne te sa de aburochirefo na afa bibia de a yenso ye papa no nti ade a yenso betima ye sɛ yeto entoma yeto adisiedie petia ene duku ana mane nyina flower ana nyina yenso de support we na mo so mo de kusie me pa chon mo papa me pa chon e ba nsan bomu no madofo bi ba ye wo mo so din ba mu bebo mo nso mo nsan ma yehu se mo papa na afiri mu ana me pa chon beble ensan bodie beble sami ameti hai ensan bodie beble jaachefo ni tikromfo ebra mo tena ase adwoada na mo bu akonta no wo mo yi de odi ade no omu yi de odi ade na omu yi de odi ade a sen e na omu ka kire mu omu ka say e ma mpanyumfo ni hia na wo mu koyi de obedi me papa ade enti wo mu kobusa abre ba ye no wo mu ba ye no abre wasa ye wo mu busa ye no wo mu se abre wasa ni nua ba say wo no ade bedi ni nua ba ma ade ya ye wiri ya mane de wiri krata we ya monte ase yi kire so ono ne mane de edan na ma ono an be ka so ono an be dia ne ta kan okay ebra wo mu ko agina no na saa abrewa no aka ho ko bi maame no ai wo ko wo mu ko bu saa abrewa ne ma efie empanimfo ewo ma ma no ene ko agina saa maame no ko bi ene wo ko ba ye na hwan na bo amane no busana man mpanyimfo na wo mu no sai ni nua ba sai wono abedi ni nua ba ma wo mu na yi no ana ti asem na me busa oni yi wonka bebi nche obi ano ye ko ne ye ba ye se ye ko busa abrewa na abrewa se eni pasmasi na eni na ade ba wo ka se o se nti na me se kan ye afidie so na wo no omo ba ye no omo kan ne sei omo tu agina omo ba ye no omo kan ne sei omo tu agina na omo ko ba ye asem a omo kan ne sei ni nua ba ne sei obedi na ade ni nua ba ne sei obedi na ade ono ni nua ba ma na ewo nti obedi na ade omo kan si so saa na omo kan afei omo kan saa no die bebie na omo kan ye oba ni ba ma ade kwa ti bibi be san si wo ba omo bo ne ka nya kan na meka oba ntutu amamrem enti se oba ye odi obi ade a bibisan etoa so o man ka bibia bi o fa de etoa so ni eya asembisa na ye nhwe o man ka se o mo di obi esi ni na so be ma esi ni na so be ma esi ni na so eno no oba na na o tai na chi da bi ono agitum se odi nanka omo man wo fa ase
ba ko ofrabru chire bai na nko no na nko mo ma na die na nka mo de maame ne ba bema atena ne na so ana mo se ne te sa de a man penimfo no nko akire ho nko dwene hu se eyo no no mo ma na di ana se o mo de bema foforo adi nti o mo ko akire obaaye no ana maame ne se eyo no anu nua bema na ewu nti onu abedi ade no nti o ma mfa bema bia anka no ho se o tena ne na so ana se o ta na chi da bi o ma mfa obi anka ho amunum ho a ena nipa no a wode krata abaaye se court asem abamu ana wo abamu na hwa adwada na na obaaye pacho adwada na na nti obekato abusuan panimfo ni nyina anim me pacho obeyi krata ne kire se papa ne beye krata ensamanse edema no na akase ye ba beje wasi afi na okọ file ano no nti ye ba beje e di akọ high court no ma akọ kenkan amaye nti omo anka bibia ankere mu se efiri na ekro last question mo papa ni omo kan mo so mo bani me pacho omo kan kwa na omo ka se mo papa no omo ka se ye papa ene ye sewa sa me pacho an akra me da se mensme da se owo no de ubewu na echira sem no ayo twen ho nwi mama ya hwe ya nia ye legend deal ni wachi ne nsensem bi a ebebe ba mate mahunu krata eye ne mra nimfo no atwede apie se wuni nipa ne ti ase na won ne wa asem a bra na be ka kire wonom na memfa nkonku gina ba bi nkonkoka nipa ti ase a eya tutuwachi adia ba ku bi nso wo honom a ya na nipa ni nko ho hwe se bema nkanka bema tiase na wo ye ne ba na wo twe ho efiri ne ho a wa na wo paase mo ama ho kire se bema brewu bema bre dia bema suo eye ne yare da homu bema bia suo ene saade we tu dia mom ye hwe emema sebe mesre meka woni hwe ewo wonum wachi na abusia fie mpo ne yi single room e dia mano a odem na sebe ni nua ma na ye aduane tibie mani die no ma ye hwe wonum yare da homu o de ma mom fa mani kan ebi wo fie fa wani kan dia make wo beti ase na fe yansa hwe bema na chiye ni fie nie proto ahodo na dwuma nie yenhwe saa nipa no ono nso yare da homu na yenhwe hoa ye hoa sankofo no eye die ntia eye japade die ntia enti sa wo ye ba na wan looki very sharp ewo nioma bi ho a wan hwe ya o papa bewu wa bra wunya hwe I'm telling you me maka sa metiase askrobia sante a meka sei na ma ya mehwere na ma yi agya kwa me die afrim na wo de wo se wo ye mebusuani una anim se agya kwa me eye mtwotwomtwo entu ne beka ho afa ne beka ho na menhwe nanso be menye kululu were kire se emai wo mwani bri abri nyina ne se yanya were emfa ya japade mpo ya hinima ene ye ntade a ye wonyina nche obi ne ensa ma sa ni pakro na ma ye scooter public interest of conflict of interest ebe no conflict of interest ebe no nipa no ye wo faase scooter ankasa kura no se obe ye scooter ye ntwusu kura mfa mfiri abusuan kasa mu upa ubetwusu scooter senka me ameti hai Dr. Mankwa we public figure sani amene Dr. Mankwa tie migiridi se kina bi se mini ho a mayakrata obetumi ahwemachi atoto ama me
enti bere bia no ye de won ye tawodi in the society and the year scooters ebitumi ye abusua bi mu mpanyimfo ebitumi ye enhemfo ebitumi ye asofo onu mu a wanimu eduru wanimu wonyam na me de agya kwa me aya me scooter se me wu a wono na nyina hwe machi entoto na wono anso me de me mpaboa me chaachao me slippers me shoe ene me ntade me tuo nyina me de ache no nso wo sa ya scooter enye conflict of interest enti wei so obia won chen na wo tia ugiri so obetie no atie de sei e de manso beba eno ye baako floors e wo sa de we mu mienu sa wa fase ya wa fade ne chaachao ne ntade ne na ade nyina ma no wa fate ase no opam ne firi ne fie se wo sa me wo fase wei me hia wo me fie ha ensi me fie ha bio ensi me fie ha bio ofanimdie ntia enei sa kwada na wo fa pam no ofa nanim ne die ntia wo pam no no ono no odi ne tuo ne chaachao ne ntade ede na ade nyina ese eche ne dan de aka ho wo sa fie na opam ne firi mu enti sa wo de sakrata wei ba na be ka kire me se me ye ba menyintum a ugiri se meka de meti ase ebe dane bibie wo ho ono mo se tumi akọ adansefo ho wire mu adanse eya ma abusuani hunum Dr. Mankwa ya mebusuani wo ya mebusua panyiri na me ye wire na maka kire nse ono ye dansini a oye busuani enti se ekọ baabi a wonim se ade wei mi di hu adanse mi nua ne te ase ka kire me se sei no aye na de na we de nipa a wono waye dansini wa asem ni mu enkwadai ko ne hwa so wono kra de wonim kra da se papa ne koye sa akrata no ne ye dansini na wo hwe wan fanitan ye friend bright something ono ni signature no eye BRIGT ono ni signature no eno no enti so de krata bi sei e de mamai se wono munyintumu a ugidi se ono bi sum sei ewuo ne de kwabrane ubewuo ekira seb no eno so ye tipaye foforo to contend with ebi na aba yenim hai awiai eja kwa me enso ewa ha ensam ban no no nso wo pese obisa onua ne onuan na ensam ha eja kwa me ana dia na pese obisa na me da se na ya tiefo nyina teacher fitafo na mo ya kira no bigini ni master mo na Rosemary ya kira mu nyina muni aba mo papa oyare no hwana na ote no me de tamo mo pam me na de si ya kira bia me ntime nkire me nim ni pakura na ote no ho na ansa na obekọ ne krachi na oba bia ote ne hwana sai ne ire pa cha davi oyare kakra ma moje ne to aya sabia ai wayale ma wa moje ne to aya sabia me na da me hwe no ukasa emi se na obi ante no ba ko da hospital ya wu na na hwe no ai kata na wo so ano we ma me no satam no me papa nya free nti me na me hwe no wansi wada atakwadwo nso ansi wada enti okọ ne krachi ho amana be fa mu nu kofi ekokora no emo ne dia sa minua yi ka ho no mo koyi emo no owu ye no se ya de ko share fridge mu acha ho na de ko share mu me ba acha wo me wa adakwaja ache me niti krum enti wunnim owu fie minti me nkyere se wo wu fie so wu hospital be ma o papa wu fie na se wu hospital ipa acho na me ni ho ntimi num bebia wu nti munya anka na sen de ti ya na se papa na wu ono so wo akura ase network ni opie free baby a network ni ba baby a network wo no ene ye frɛ na abona mane ye se ni papa ewu enti wo so ano se obi ka se saa de ya wode abai eye fojira mbadi atum ya badi atum ya jitum pa na obi nso ka se ene ye mo nso
papa no ne last stage no motwe mu ho free ne ho ya na mu mfi no enti wei enya fojere na ye papa nso a eno nso mbesom sei me pa che o me dia me no me papa me na tie enti wo mo pam me no wo mo pam me frifie ho wo mo pam o me nyasa me na me de me pa frifie ho wo mo pam o me wo mo pam o me ma me koda wo bi eda motom e ho na da me ne me ma na ye enti so obi ka se wei enya fojere na ye papa ende ye mu bagi atuma na amonye ntum me pa che blight na o mu yi na dance no so wanim ho hwe enti wo papa wo te ne yare mante no ti kuro ni bawro se jati so a e kwan nche da ngwa bia o papa na mpa mo nyina vie no na wo no papa na wo ta ko no me pa che da bi omo yaka na me dasi okay now bema hefa na obetumi akɔhye pa o say network ni ntina wo mfre obi to de bia papa mo ma ijanom ye mobo o ma me we be kwai enti wo kɔhye ba bia na network ni no na wo frɛ o ma me ana na wo mfre no e pa cho na me mfre mu bia o kɔ wa mfa fo anko me de fon kɔ na network ni ne light se enti o mo ho no o mo nye kɔ to de bia ya na mo pe hawo enso ede mamo ho okay enkoma we ya ya boyi enkwadai omode onomo papa nua ena aba yanim ha kire se moso ana dai oni baabi tewo tikurum ho ana e pa cho abusu afie ni nyina no nko ana te ho no ono nko ana te abusu e pa cho an dansu wo mpa dan wo mbeblebe pa ono nko ana te ho no enti mamia onomo de no aba yanim ha eye onomo papa nua ba Beatrice Donko yataba ho te say nyame adom akra mami Beatrice Donko ya wo ti krom opanyini Kingsley Kwadwo siawo ne nua ba wanya no na manya no ede enkomo na mo ne boye chetie for na yema on makwaba mra asembe bede biso no kre ye de asam ne pem no na watiem no se de bi ne ba wo fi one owusu na minim owusu kro no oboni owusu no ye papa ne wo faase na o mo se opam ni free fie ho no atakwadwo no me kira asem no mo kira na me bo papa ni din bo mai din no se wasre wasre me ne ba wo fi ne ba ne meje phone no ntie bi na me de to ne ba nanim wie no mo ka che se ne ba ne fa court ye ni ba bia ye ba atakwadwo no court yes okay ye da na se de waka no me wie ye ma na nso ho ana nipa na wo ye ayi we de ma abusuafo no commissioner of oath no friend and lawyer or pondin am de ma ye no ti me frɛ wo no ebisa na commissioner for oath no was say me frɛ no na ono obekire ma kire sɛ ɛyɛ no kre on na ye but onye lawyer oye commissioner onye wo mo e bobo ayi bi papa yi bi na ho na papa ne ba ye ebe ye no na ye papa no e bi ade ma no nti oye wie no de bi kura akoto high court nti ye no kre sɛ papa na ye we on ede ma no nti mi bisebisa no mu nsem bebre ho na waka chem sɛ sɛ why busy kakra nti wasrɛ me bibia ho a sɛ ne aye mra yi ye mamra ye mfa nko court na mo mfrɛ no oba be ye na sɛ de na me da na se e ho no na kire sɛ nana asɛm ni ba ye ne we no ho nkomo no ye yidi kudru ye no adansefo no wo mu no obo adansefo mienu edin a o masan mibisa no bright na asɛm efa ho mibisa no panyi baafo na asɛm efa ho no se papa ne be ye wie ye no ojeje wo contact nti abra papa ne free mu no ono na de will e koye sa papa na ye will wo ho de kire abusuafo no na ono mo ye adansefo wo mu ni nyina no frɛfrɛ wo mo ono mum ne frɛfrɛ adansefo no according de ono no ka kire me no ono mum frɛ adansefo no ani o ma wo fo mo be san ye na me se ye ne bright adi nkomo ama bright aka kire ye se enye on ne san ye ana o se ande on de wa frɛ wo ma be ye ho adwuma nti ekɔkɔ ta court en frɛ no
ɔno mum ne frɛ adansefo ne ma adansefo ne baaye na ɔno as commissioner no ɔno n'adwuma no ana me bisa nse n'adwuma sa na ɔse ɛno ho adwuma na ɔyɛ na ɔsaaye bibi wɔ high court saa ɛka ho na me so okay ɛno de ɛno nyɛ yɛ asɛm ba we no a yɛ bisa ho asɛm ɛno na yi ano no yi ano so ɔwɔ dwo but ɔnyɛ ɔno no nyɛ lawyer per lawyer na yɛmfrɛ no wɔ saa asɛm we ho for a bit education ɛbɛboa yɛn paa nyankopɔn ayɛ adom yɛnea yɛnnua mmeranimni yɛkɔ ahoma so yɛne ne mɔ nkɔmmɔ kakra ɔn educate yɛn ɛwɔ nkɔmmɔ yi a yɛabui ho ɛwɔ afidie yi so ne din ɛne lawyer Farouk Wompeni lawyer Farouk awia yi Otec FM so ne akuma se yɛmɔ ha amiri amejo so ɔpanyini na wompemu bibia bɔkɔ na monto adom yɛnso yɛ ho yɛ paa ɛna wia yɛda ase paa nso ɛne wadaagye a yɛafrɛw na wanya ama yɛn ɛwɔ afidie yi so na wada mo nkɔmmɔ bi aba yɛnim nkɔmmɔ no sɛne ɛteɛ no ɛna yɛpɛ sɛ mo a munim de ɛwɔ mmerɛ mu yɛba mo nan so na yɛkyerɛ mu kyerɛ mo na moboa yɛn mmerɛ mu afutuo ne nyinaa ne so ɔpanyin bi a yɛfrɛ ne Kingsley Kwadwo Siawo ɔno na awuo na ne wu a wowu yɛ no ɔpanyin bi a ɔyɛ commissioner for oaths ɛna ɔde krataa aba sɛ ɔde akɔto kɔɔto kyerɛ sɛ papa ne ba bɛbɔ krataa ɛyɛ were ɛwɔ no commissioner no ɛnkyɛn were no ɛyɛ November 21st 2024 ɛna January mu papa no ɛde wu yɛ were no ɔno mu a ɛyɛ executors no ɛyɛ papa na ne wɔfaase mienu executors kuro ya nso ɛna ɔde agyapade a wɔyɛ ho were ni nyinaa akyɛ wɔnom ɛne wɔnom maame yɛyɛ ɔmo ɛwɔ yɛnim ha yi ɔmo no papa enua baa ɛne ne ma ne nua baa ne wɔfaase nom ɛna ɔde were ni nyinaa akyɛ wɔn ɛno na ɛna wia yi ɔnom waba yɛnim ha wɔnom kyerɛ sɛ ɔte ase enye yie kyerɛ sɛ ɔpanyin baako a wɔno yɛ dansini wɔ were yi mu na yɛfrɛ ne Bright Owusu ɔma kɔne hɔ ne na kɔdi nkɔmɔ ama na ka sɛ were na a wɔmo ka so no ɔyɛ dansini kura wɔ mu no onim ho hwee enti ɛma no enso ani abre in this case lawyer wadama emrem ubetu yefo se asembe ne enka mfa nkyere woni ye de saa asemu yaba ye nim hai so really I think say commissioner for food for no emrem no will ankasa ye abia and yet, sir, Cincinnati as a commissioner of food for the end. Well, I do be able to buy, but I am say, and further announcement, I am a lawyer for the area. The cost will be execution. Sorry, executor of the will you be a year, the speaker, Bipa, W, or no, I am will be able to. Moi, the enter the thing, and I say, the watch all rules. I'm only a car on the chair down. Sir, or she said you will leave her over. That's the one from the car. I'm over a million start a month. You know, and yes, sir, what were you executed? And yet by force say yeah, we be nyanya bi ewo sedu bi a wo daja papi. Okay. It's not always the case. Okay, but in this case, ono mu a eye executors no, omo ye mienu. Saa nipa mienu no, eye papa na wono na eye really ne wo faase ene wonom. Saa nipa mienu ene ode ne japade no ama wonom ene wo mo maame. Eno ne ma ne se ono mo ntiase ewo ho enti in this case no ema no omo nye den oh ema you always ma court validity of well no so omo gidi say will ye dia bayi ana se dia will amoka ye ka ho se bi enye will a se bi o papa na ye ya omo gidi da court
who can some the corporate eco challenge. Who can pass some the corporate eco challenge. Okay. Now, sir, may witness Emma Obi Wela. As a send nipa may witness ya man no or bomb ya man ya will ne one sense a so bomb man here. we are witness document, but and I say we are witness will. But you are trying to will now because you don't really need to know. If you say a will now, who witness a bit more, I'm aware who witness a will. Matthias, yeah. No more content, no, I be a woman, no dear. Ye pan your mouth, ye pay your mouth. I be a woman, dear. As a witness, you are not obliged to know. You don't really need to know. All you have to know is that you are witnessing a will, the execution of a will. When so, ya sign. So will be a witness it, but the also sign Yankasa no Makobusana, or no so say on the one side, no nim who cross or witness will be you. There could be some elements of frauding. Because there's no way Rebecca should be no witness documents are holding at the car witness it. Okay. Said you or maybe who was sign card evidence assembled here, you have a fraud. If you ever then I'll sign card, I will move. Okay. Lawyer, yeah, we dear. I will now will sign her. As almost a way, I will not made a miss. I'm attesting to this will as a witness. Aha, but the will see the car. It's so probably you are not supposed to know. Okay. But what you are attesting to, you have to know. So we will not be attesting to. So on kind of the that so I attest to any will. There could be some elements of frauding. Okay. Sa boy kakra doctor lawyer yenya we fire film emma really yem point ben na ebi a me Krobea me te ha me de wo ka sei se me pese me ye me were ya point ben ne se be mfa so ana me fa so Hello me fa so uba be kakra ba de na me busa ne se educate ye kakra ekwane emma yemfa so a yenye ye real me ti ha ise me pese me ye real e de to ho a kwan ben na me mfa so. Oh, we want kasa de your kwani be first idea will but the end problem be bro and say obepe lawyer na why will na ma so we will ya womra as a lawyer me for the positive will. I know administration of estate act and it's it takes care of all those things. I won't go so much into detail because if you get into contact with a lawyer, say lawyer, but so you say mommy, I will no. They say the lawyer will take it from there. Me to me trema no asem na me wia me sili de court e de kokoto say me ama ye me real enie enti ebre so na me ni ho a ye nkan nkire machidifo ana me nyina wo but I don't think this is the right avenue. I say me this anybody there atuga aha me family na tuga e wo sabi already to say okay aha me nyina wo but maybe so we be sami America say as a layman I said you unim emrano left and right unim the equity per lawyer no nyini nyina ba okay so person wa so wa dia and also I home right me now the World Act caters for all those things now but say there o chime bi no wo achi no and I say bia o chebe uni ho a enkofa nsem bi dream na wo achi no unya lawyer e no boa. Okay. Make things a whole lot easy. The lawyers for no problem. Yeah, your other lawyers are you engage you on more yes and oh, okay. Other lawyers they take each other. Oh, okay. Issues be you comply with all those statutory requirements. But ultimately because they be a lawyer being him also but they are free no we don't appreciate a lot of things. Legally.
Maybe legally you comply with all the requirements. Why all the boxes are ticking. But because if you have right to go will be worth for the court. But it is very valid. Okay. Sebia obi anya real na bia obi fa chire ekokoye ba na tote a wa wo fa chire kokoye sa de ne mra no etumi diwa na ene udi ana ye jao ye hu no credit. Ultimate conforji obi will Otec 102.9 FM. Okay. Matthias here. Ultimate conforji document bia fa masa. Okay. It's also conforji will at the back near chile to condemn say the documents are by yes and here. There are consequences for everything. Every action comes with a reaction. Okay. Papa die ye da manim hai ma yen hwa de bi kakra oye will no November 21st owu January mu ye wo bre bi a obi ye real na bi asa bre na anu bi a will na oye na nyina ana bi a wo ye ni ne ya na adeche kura wawu a will no still stands. You will mirror so Oya will as a lawyer and so put the positive will of the proper court. But from the scenario, looking at how close the period is from time of year will any time of the free. Time so it's still within time. And it's very possible. So you will be that will be free as far as you so. We'll be back on why office there. What church or the other church, my year. One of one who push it, maybe at the afternoon. Matthias here. Okay. So those possibilities, maybe we don't write them up in law. They are very possible. Once we mean that or maybe those things are very normal. With my connect, coincidence also happen. What connect this minute? Who pays the press or lawyer office now? Who be on who check up or not? Yes. Okay. Mo lawyer, we are yadase pa wadaji a wanya ma ye wa fidie so no. Nyankopon sha yadase. Yo, nothing. Arofo lawyer Farouk Wumpini. Right? Good. Ono na mekwa ahome so a meneno ekokasa ye. Abusia yakoshe video no aba na sene de bia ya mekan me say se wubu kotokwase a Yesu hwa woto sanso na wiase sikani bre eda owo afa se wo wiase na uma afoforo ejapade obi ade eye wani bre to the extent se unya ya wo besisi nkrofo ede age omon niama omo wo mejapade from nsema eye wo awo jejereje eda wo awanim wa na obebu ho akonta Sade we eya aka ebusuafo ho se busuani bi firi mu wa busua mu a na busua no age aginem na mo ko ho ntokwa twe ho manso ebusua ebi wo ho no ma so ban ya mo da na di se mo de hye firi mu a eya entwa ye se wan hye ne ye na wan so akoma mu a obeye ne yeyen wo sa wo ye obeka nsema yan wo sa wo ka fi se ne omo ye no ehye bufuo eti akoma odwe ho ya na wo nti o mase mo de hye awu na wo se enhye ya wo se mo ye mo de ye tu ye no na mo mu mpenifo na mo masori atia okunani na o magya no no ene ne mma no na mo di o mani na mo yo mayaka de sade we ya ka busuafo ho mo me nhye ni enya sade no yen sesen free sa suban we hu na emwa kai hu se fa hye otirim nso se na wodi ye obi no daachi bi obi nso de bibedi wo si anfendi wo kra na de bedi wo ba oba enso be kwa aware mu na na wodi ye obi no yebetumi de ayew na owuo nso owuo
enyo ba akofo na furo owu atwede obia be furo bi enyo ba akofo na efuro nti se ne obi eda fom obi da fom na se na chi sei na wo tutu ne niama kan hunu se ochine bi no niama na wo ku ho no so beja ho akọ wo so wo de wachi ebe ka fom wo so betwa wani ahye ban na so den ene besi wo wachi wadwen sa de we hu na wo kọ ne kra ne den ena wo den na wo kọ akoye akonta ben na wo akobuo den ne da wanim a wo kọ akofesi eya momye ndwen sa de ne ho ne enjai ejapade a ye sori ane ye ko ho no emfa hye emma medofo momye nsatwa ya adwen ne ye masundwe entina ye ntem mentime ho ase we ya kame we yatim no ye fa nkonkosi hye ye fa nko babia nti momye mbra ye ho ase ne ye miema babia asundwe wo no ye ntwin ben honom ne ye masundwe entina ye ntem ye ne afoforo ntem na moye ne atumi asiesie abrabo ya hye ya abrabo ma ye daache ayefe aye krabehwe berefo me de besi ha sei na mesra wo se wo be like video no na wa share na wa subscribe afei so drop a comment no e wo comment section hono mo forma me aha ye emergency Ghana TV na akosia adepa ene medin ebusuya samanti me kebi ma makramo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.